Nyankwandwa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na no makwade ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumoni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na Amerikasa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya